Yesua bewa mame debo eni oh my friend ya me chefa wahiwa adomo oh aseya no so not yet I said, baby, Moha, you went to my note, Yema Yesu Kristo su ewo Hebrew funguma no mu na nia etoso aduonu mienu enene Pen TV yadi ebre ewo Toronto ha ye Mckeown ne enkai esum ebia hase igidi ye se na otwetwa mu no yanga ne awo ha nyina ye hwe Jesus Christ a ono eti osoro mu suru ha osum na nso suma osum no osum ye na emwa nyina bia ehia wasase so ha sei no esan se osoro ntamadan a ti mu no na osum no nti no bibia ehia bia no ehia yense yekọ onipa bi ho ehia yense yekọ obofo bi ho ehia yense yekọ difo bi ho ehia yense yekọ obi pia oye obi titru a nipa edi wonsa etu wonboka se braminchen na meboa oboafo ne ti osoro krunkrum ha ono no osum yen na esanse kwanya ofa so edu osoro krunkrum ho no eno no ena ye bohu de brose wakron enti ye toa ye trechre no so ewo Hebrew funguma na no ene ye toa so na yahwe Jesus Christ a oye apam fufuru mu entem ginafo Jesus Christ the mediator of the new covenant Jesus Christ the mediator of the new covenant yakinkan efi Hebrew funguma no yakwe eti amotwe no na yabekinkan ni nyina asikyerɛ se yankan na shasia unhu na wie nti yakinkan Hebrew funguma no eti ngotwe tichemu edi kan kosi dumiensa no na yatoa so efi ntichemu ensia edi kos na wie ye hwɛ Jesus Christ a oye apam fufuru mu entem ginafo me kan fi asante kyerɛ kronkron no ɔsiafe ni ayerika ho asɛm no asentitra ewo mu nie ɔsɔfpani na ɔte saa na yɛwɔ na watena anuonyam no ahengua nifa so ewo soro sɛ obi a ɔsom wɔ kronkron bia ɛne no krentamadan a nea ɔyɛ ni Awurade na enye onipa enumu na ɔsɔfpani biara weyi ni sɛ ɔmfa ayɛdeɛ ene aforbodie enyina emma enti na ehia se oyinsu enya biribi di bo afode na se o asase so a anka onye osofo efrise merima wo ha wodi ayeye de emma se ne amra no ekire
nanso saa nipa no eresom wɔ soro eniema eno ensusuaso ene ne sunsun mu ɛte sɛ bere a Mose erebesi ntamadan no Onyankopɔn ɛmaa no ahyɛdeɛ yi na ɔkae sɛ hwɛ sɛ wobɛyɛ nneɛma nyinaa sɛ nea ne nhwɛsoɔ a mede kyerɛ wo bepɔ no soɔ no ɛteɛ Nkyɛmu ensia ɛde bɛsi nkyɛmu dumiɛnsa no a yɛhwɛ Jesus a ɔyɛ apam foforo mu entem gyinafo no ɔsi nanso afɛ Yesu nsa aka ɔsom adwuma a ɛkron ma enti ɔyɛ apam a ɛno nso ɛkyɛnsoɔ a wɔnam bɔhyɛ ahodoɔ a ɛkyɛnsoɔ so ɛde asi hɔ mmara kwan so no ntem gyinafoɔ na sɛ apam a edi kan no ho eni asɛm a anka wanhwehwɛ nea ɛtɔ so mmienu akyi kwan na onya ɔmanfoɔ no ho asɛm bere a ɔka sɛ hwɛ ɛna bi riba Awurade na ɔseɛ na mene Israel fie ne Juda fie bɛyɛ apam foforo ɛrenyɛ sɛ apam a mene wɔn agyanom yɛɛ no da mesusɔ wɔn nsa yi wɔn fii Egypt asase soɔ no ɛfiri sɛ wankɔ so antena mapan mu enti manhwɛ wɔn bio Awurade asɛm nie yɛni apam a mene Israelfoɔ fie ɛbɛyɛ no nna no akyi Awurade asɛm nie mede mmara ɛbɛhyɛ wɔn adwene mu na mɛtwerɛ no wɔn akoma mu na mɛyɛ wɔn Nyankopɔn na wɔn nso ayɛ me man na ɛremma da sɛ wɔn mu bi ɛbɛkyerɛ ne man emu ne ne nua sɛ hunu Awurade ɛfiri sɛ wɔn nyinaa bɛhu me ɛfiri kumaa so de kɔsi kɛseɛ so na mehu wɔn mmɔbɔ wɔn ne bɔne ho na merenkae wɔn bɔne bie mu da bere a ɔkae sɛ apam foforo no ɔmaa kane no deɛ no atwam afei nea atwam a ɛreyɛ dada no ɛbɛyera afiri hɔ hallelujah afei nea atwam a ɛyɛ dada no ɛbɛyera afiri hɔ Jesus Christ a ɔyɛ apam foforo mu ntemgyinafo yɛhwɛ apam a Kristo Yesu ɛyɛ ne ntemgyinafo a na yɛhwɛ apam a yɛdi kan Agya Nyankopɔn ɛne Abraham ɛyɛ abɔde mu nyinaa no Nyankopɔn ne nyɔnko a ɔne ne ɛpam yɛ a yɛhwɛ Mose nwoma a edi kan eti dunum tikyɛmu ɛnson ekosi aduonu baako hɔ no Awurade ɛne Abraham ɛpam na pam no mu no ɔyɛɛ sɛ n'asefo ɛbɛyɛ nkurɔfo a obɛhyira wɔn nyinaa sɛ ɔkenkan saa pam no ɛwɔ Mose nwoma edi kan na Genesis eti dunum tikyɛmu ɛnson kosi aduonu baako hɔ a Awurade ɛne Abraham ɛpam ɔne no pam sɛ asase a sɛ mmerɛ na mpo ogyina so no bidumre bi a ɔde bɛyɛ n'agyapadeɛ n'asefo ɛbɛdɔre na yɛnhwɛ hɔ ne yɛnkenkan na yɛhu apam a ɔne Abraham ɛpam na yɛhwɛ hɔ no ne yɛhu a afei yɛbɛhwɛ apam no mu nso sɛnea ɔne no pam yɛ no yɛbɛhwɛ Mose nwoma a edi kan no nso ɛyɛ Genesis eti dunson tikyɛm baako kosi du na hɔ nso sɛnea osi apam no mu den apam no mu no ɛmo atwitwa ɛbɛn mogya egui na apam a ɔhyɛ Abraham ɛyɛ asase a ɛyɛ Canaan asase a ɔde bɛma no ɔhyɛ apam no den ɛwɔ eti dunson no tikyɛm baako ekosi du na no nso no ɔhyɛ apam no den ɔsesa bere a na Abraham di mfie aduɔkron no Awurade yi ne ho adi kyerɛ no kan sɛ mene ade nyinaa sotumfoɔ Nyankopɔn nantu m'anim tee na ma asɛm biara ɛmma wo ho mene wo bɛyɛ apam na mɛma w'asefo adɔso paa
yedi kan no apam no a one ne ye asase a ye ke na asase o de bema no ne atusu mienu a o sisu dua so se me ne wo be apam na mema wasefo adoso papa ena Abraham di nanim butu ho no Nyankopon to asuka kire no se hwe me ne wo aye apam na wo be aman pi agya woremfa wo Abraham wonfra Abraham bio demo wo be fra wo Abraham efise mema wa ye aman pi agya na mema wase atrew kase na wa ye aman pi na hini befi umu aba na mema apama me ne wasini aye no atena ho se da pam di akosi awonto atoaso a ebebe nyina so na meye Onyankopon ama wo ne wasini enye wasefo wo hwa ne so meye Onyankopon ama wo ne wasini a eye Isaac a obeye nasini nye nasefo mede asase a wabesuasui ken asase nyina mema wo ne wasefo da meye Onyankopon na Onyankopon ka kire Abraham biom se di mapam so wo ne wasefo na awonto atoaso a obedi achi aba nyina na apama me no aye no wasefo nyina bedi so nso mono ene omerima biara empya twetia muntwa twetia na enye apam a menemu aye no ho sentrene na oberima biara owo fi a wadi na otwe ne awonto atoaso a wadi achi aba nyina ntwa twetia obiara a wowo no ufie no obiara a wodi sika atono efi ohoho a onye wasini esese oberima biara a wawo no fie no obiara etwatia na oberima biara wontwa ne twatia no se wentwa obetwa sa okra no afi ne nkrofo mu akyene wabu mapam so ahanso moja egui enti apam biara Awurade ene ne nkrofo epam ye no boja ena wodi share apam enmude yaba Mose nguma etoso mienu ye hwe eti aduonu enan kichem baako ekosi nwotwe nso a eho no nso yehu apam a eno no ejo Nyankopon ene Mose egbaye ntemgyinafo ewo apam fufuru mu a na ye hwe se sa apam no eno ni apam fufura na o hyemra na enumu no emra no entimi amwa wan a wo hyema wo no enu Mose na oye apam no entem ginafo ye hwe ne Awurade ni Abraham epam ya wonse enu no wode emua bi egu ho twa ntem ma afi Awurade nan kasa befa ntem na hase Mose di no a ono no ye ntem ginafo a nyame ani Israel fo epam no ye hwe hu se Mose na oye ntem ginafo nanso o dwira apam na o si ni pi no odi moja ene ye hu adwuma ye hwe Mose nguma etoso mienu eti aduonu ena nchichemu baako ekosi nwotwe no asi afei okachire Mose se woni Aaron ni Nadab ni Abihu ene Israel panyimfo ediosumra Awurade anim na munyina akirichiri mmo mo asene nsom na Mose nkuto emra Awurade anim wanga aka no emmabi na oman no emfru eni nachi afei Mose beka Awurade asem ni nyina ne atemusem ni nyina kire Israel fo no na wonyina de nokro kan se ne Awurade aka nyina yebeye nti Mose kire Awurade nsem ni nyina adechi anopatutu no osorisi afarumu chia ni adum dumiena ejina homa Israel musuaku dumienu enu wo bepa no ase enu achi no osuma Israel mrantie ma okobo ohyew afore na odi anantwinyini bo asomdua afore ma Awurade
Mose che moja numu ebie di fagu yawem no de fa pitipiti aforumuchi ano so afa Mose fa apam ngoma no na okinkan kire nkrofo no na kai se ne Awurade aka nyina yebetie na yebedi so enti Mose di boja pitipiti nkrofo no so kai se nsem nyina ho apam a Awurade enemu ye no ho emoja enie yehu apam biara waye ewo apam ana Troy mu ewo apam dada ni mu a yehu se moja ukọ Bible mu krampo ewo nipa sihwi a Adam and Eve ehwe ase no na wopɛ se wode mpo wan kasa eye ahaban ekata won adagya so no Awurade nan kasa etwa ema aboa ma ode aboa ngoma ekata won adagya so ɛhɔ no moja egui enti no apam dadam no yɛhwɛ apam Awurade ene Mose epam yi ɔne Abraham pam ye Abraham de no ɔne no mienu ɛna ɔne no epam ye na so na ɔka sɛ ntemgyinafo a wɔde wɔn gyinaeɛ no ɛyɛ ɛmo a wɔtwitwaeɛ na Awurade nanka sɛ ɛfɛn na fei apam a ɔne Israelfo nso pam ye no nso Mose ne mmere so no ɛyɛ Mose nso ɛna Awurade ɛfrɛ no de ne kɔɔ Sinai bepɔ so na fei ɔkrukyerɛ apam no mu nsɛm nyinaa kinkan Mose guma Mose guma ɛtɔ so mmienu no Exodus eti dunkron no a kinkan tu dunkron ɛde ba eti aduonu nyinaa na ɛhɔ no ɛna Mose ekohyia Awurade na Awurade ekrukyerɛ apam no nsɛm nyinaa emra nsɛm no edigu ɔbopon so na fei Mose edi nsɛm no ɛkɔma Israelfo no onse sɛnea osi aforumuchi a na fei ɔde ɛmoa moja epitipiti aforumuchi a no so na afei ɔde piti ɔman no so no na kyerɛ sɛ apam biara mu no nyame na pam mu no boja ɛna ɛyɛ adwuma yɛhwɛ Yesu Kristo nso apam fufuru mu ntemgyinafo yɛhwɛ sɛnea ɔno nso deɛ no ɛteɛ Bible sɛnea yɛkenkan no apam dada mu no niema na Yesu ɛba yɛbɛhwɛ yɛ nyinaa no yɛ niema na niema Yesu ɛba bɛhwɛ na ne sunsuan so no ɛyɛ sunsuma na Kristo Yesu ɔba no ɔno no ɛba bɛhyɛ apam dada no mu ɛma because ɔba bɛhyɛ apam dada no mu ma na nkyerɛ sɛ ɔba bɛyɛ adeyɔ no sɛnea na apam dada no ɔyɛ yɛdi kan kyerɛ sɛ Kristo Yesu ɛna ɔwɔ sɛsɛ mprempre ɔsoro ntamadan no mu yɛkyerɛ sɛ asase so ntamadan a ɔkyerɛ Mose sɛ ɔnya ne de ɛyɛ nneɛma na nipa di wɔn ani hu ɛyɛ etimi boa yɛn ma yɛtimi ɛbɛn Nyankopɔn na afei apam fufuru mu no yehu sɛ Jesus Christ a na ɔno no ɛyɛ apam fufuru mu ntemgyinafo yi ne som a ɔsom wɔ apam fufuru mu ɛso na ɛyɛ sen apam dada mu enti Yesu Kristo a ɔno wɔ ɔsorosoro ntamadan mu no sentia apam fufuru mu no ɔno ne som no a ɔsom no ɛyɛ sen Mose no mu deɛ ɛyɛ sen po sɛnea tetefo no ɛdeɛ te no ɛne sɛ ɔno no ɛyɛ obi a bɔne bi ɛni ne ho ɔno no ɛyɛ obi a oni atorɔ ɔno no ɛyɛ obi a ɔde ne ho asi hɔ sɛ afɔrebɔde no nti yɛhwɛ ntemgyinafoɔ bi a Nyankopɔn ɛpɛ sɛ ɔno no ɛde ne ho gyina hɔ na ɔne nipa ɛyɛ apam foforo a ɛnyɛ mmara kwan so a na Yesu nkutoo ne yehu sɛ otumi ɛyɛ saa sikyerɛ ne sɛ apam dada no sɛ ɛho ɛni asɛm a ɛnka ɛnhia sɛ foforo ɛba apam dada a ɔne Mose fa so yɛ ntemgyinafo no na asɛm ɛwɔ ho mommiem sɛ sɛ ne yɛka apam kora apam no ɛne sɛ apam ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛwɔ apam horo mmienu ɛna ɛwɔ hɔ apam yɛ nhyehyɛeɛ a yɛdi kan no onipa ne onipa ɛbɛtumi ahyehyɛ
na wɔn agye atum biribi a wɔn no ɛpɛ sɛ wɔde ɛbɔ wɔn bra ɛwɔ asetena mu enti no saa nipa ne nipa ɛntɛm no wode wo nea wopɛ sɛ bi yɛ ɛne wo nso wode nea wopɛ sɛ woyɛ ɛba ne agye tum ayɛ te sɛ awareɛ saa pam no ɔbarima no hyehyɛ ne terms na ɔbaa no nso ahyehyɛ ne terms na afei woyɛ mede me nso yɛ wo de ne agye atum man to man apam ɛne yɛwɔ apam a ɛno deɛ onyankopɔn nko a nipa baako ɛnso etimi ɛhyehyɛ na nea ɔhyehyɛ ama no ɔno de oni ho asɛm ka bia nti saa pam no ɛna yɛfrɛ ne will na saa will no deɛ sɛ obi timi hyehyɛ a onyame timi hyehyɛ ne deɛ ɛna asase so ha sɛ nso saa pam no so obi ɛyɛ apam bi a ɛno no ɔde ɛma obi a ne ɔde ɛma no nso ɛni ho asɛm ka bia de ne deɛ nso ba ɛde na ɛno no na ɛyɛ ɛno no yɛ will ana testament nti yɛwɔ apam a yɛwɔ nipa ɛne nipa ɛhyehyɛ ekuo ne kuo hyehyɛ wɔn no agye tum but nea yɛka ho asɛm a ɛyɛ Yesu Kristo a ɔyɛ apam foforo mu ntamgyinafo ɛno no onyankopɔn ankasa ɛna hyehyɛ ne terms ɛna ɔde ɛma Israelfo ɛsiane sɛ nea wɔhyehyɛ ma wɔn apam dadam no wɔn ɛntimi ɛni so ɛna afei ɔyɛ sɛ ɔbɛhyehyɛ foforo ama wɔn nti saa foforo apam foforo ɔhyehyɛ ma wɔn no ɛyɛ will a ɔyɛ sɛ kinkan apam foforo mu no will na wonsɛ tam bia onyankopɔn ka I will na mmom nea ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ I will no akyerɛ sɛ mo nso no mu ɛsɛ mo nso mudi so na mudi so a atim nea ɔno ɛka fa mo ho no atimi aba nti ɛna Hebrewfo nwoma no eti nwɔtwe no nkyekyɛmu ɛyɛ nsia ɛkɔ no a yɛsua no ɔse na Jesus Christ a ɔno no sɛ ɔyɛ apam foforo mu ntamgyinafo no ɔse nanso afei Yesu nsa aka ɔsom adwuma a ɛkorɔn ma enti ɔyɛ apam a ɛno no so kyɛn soɔ apam a ɛso kyɛn apam dada no a wɔnam bɔhyɛ ahodoɔ a ɛkyɛn soɔ so ɛde asi hɔ mmara kwan so no ntamgyinafoɔ apam foforo mu no bɔhyɛ a ɛwɔ mu no ɛso sɛn apam dada mu bɔhyɛ apam dada mu bɔhyɛ no na ɛyɛ asase a wɔn no ɛbɛtena so no adi yie nti ɔsesɛ mudi mu apam so a apam dada mudi mu apam so a mɛma mu ayɛ nhyira na ɔka ho asɛm nyinaa ayɛ asase so nneɛma mɛma mu nkwatenten mɛma mu asetena apa ɛne mɛhwɛ unwan ɛne unantwie nyinaa so ne nyinaa yɛ apam dada mu bɔhyɛ ahoro ɛna afei ɔde mmara no esi hɔ ma wɔn sɛ wɔn ani saa apam no so ɛwɔ mmarahyɛ mu ɛna apam foforo mu no Bible ɛkyerɛ sɛ ɛsiane sɛ apam dada no a ɛdi kan no na ɛho asɛm na asɛm a ɛwɔ ho ne sɛ mmara no ɔhyehyɛ ma wɔn a ɛsɛ sɛ wɔdi so no mmara no wantimi antwerɛ mu wɔn akoma mu Mose kinkan mmara no kyerɛ wɔn sɛ yɛhwɛ a Mose kinkan mmara no kyerɛ wɔn afei ɔka nkyerɛ wɔn nyinaa ɔsi ne Awurade aka nyinaa yɛbɛyɛ ɛnso no wofi hɔ kɔpɛ na ne Awurade aka nyinaa wɔn nso ɛntimi ɛnyɛ enti ɛna ɔse apam a ɛdi kan no ho ɛni asɛm a anka wɔn hwehwɛ nea ɛtɔ so mmienu akyi kwan apam dada no na ɛho wasɛm mmara no na ɛho wasɛm mmara no Bible kyerɛ sɛ mmara no ɛyɛ sɛ mmara no ni hɔ a nka yɛnim sɛ meyɛ wei a ɛyɛ bɔne mmara no yɛ deɛ nanso mmara no ɛna ɛntimi ɛmma nipa no ni mmara no ho ahoɔden mmara no nso ɛni bɔhyɛ bi a na ɛbɛtumi ama wɔn anidaso mmara no nso ɛyɛ adeɛ a na ɛma wɔn ho bɔne deɛ akwan deɛ nanso na ɛnti wɔn akoma mu ɛna akyire ɔka sɛ apam a mene wɔn bɛyɛ foforo no ɔse sɛ ɔnya de apam foforo no ba Awurade ɛka sɛ hwɛ nna bi reba Awurade na ɔseɛ na mene Israel fie ne Juda fie bɛyɛ apam foforo ɛrenyɛ sɛ apam a mene wɔn agyanom ɛyɛɛ no
da me suso won sa yi won fi Egypt asase so no efiri se wan kwaso antena mapam enti manhwe won biem Erade asem ya de enti na wan kwaso antena pam no mu asekire ne se apam no na emu nsem ekire won bone de nanso onipa no ni ho ahoden obi ka na sem sunsum no pe nanso ahunam no mre enti Erade ka se meni won bai apam fufuru biem yanhwe apam no mu nsem okan osi yeni apam a meni Israelfo beye eno enano achi Erade asem ni medi mimra be hye won adwenem na metwere no wo akomam na meye won Nyankopon na won so aye mema hallelujah yanhwe yema bia emra no apam dadam mra no yanhwe se ne na esifati ni se ne ade den ya na entimi manipa no entimi emmen Ewrade si yehwe a yedi kan no yehwe apam dadam no a na emu se emra no entimi ama onipa no nimu ahode na obetimi adi Nyankopon asem so. It did not give the inner power and strength for man to obey God. Afei ni atusu mienu entimi so ama on ahode a onso ebetimi di anya dankwa. Afei ni atusu miensa no emra no so nse anka bibia ankyere nipa no efa ayonkofa na dabia no nipa no nyina ni Onyankopon ebenya duka apam dadam nsitam bia no na Ewrade mra no ohihya osi fremose no afremose na oni Mose nko a no ahihye na oni naka no atro na odi ama no na fe nipa kakra bi ti se Aaron ene ye bia sa nipa kakra bi na kyerɛ se wontimi eben nti emra no entimi ama nipa no nyina entimi enhu Nyankopon na wontimi nso ani Nyankopon so enya nkita ho afi emra no nso anka bibia efo Nyankopon ne do anka bibia efo Nyankopon ne mobro ho emra no yade a na emma Nyankopon no nipa no hu Nyankopon so obi a na sema adin O.Yeboah trese oye kronkron titam bia nso kasa me ye kronkron timi nso mu ye kronkron wonso ye kronkron a wono osu ukron ye oba de ye nso de dotie na de ye beden na nso tam bia no emra munye kronkron oh enti no da bia na emanipa no Onyankopon se ne tirimo odin pa aha ena emma emra no ebe ya de a ama nipa no enhu Nyankopon wo hu no se O.Yeboah ne trimode wo hu no se O.Yeboah oye selective da bia Mose na wokaka e kire no no obeka kire wo asem no wokinkan kire wo a enti yemu yeni hu ahoden a ye di bedi so da bia so no da bia mo huru matade da bia nsuo ni ye de pitiye so da bia moja ni ye de pitiye so enye yemu adwuma enti ona se emra no antimi ama bibia anye pe. The Lord did not make anything perfect. Eye de ne yakire won ani bone ti da bia ye de boyeni da bia ye de boyeni da bia ye de boyeni obi ka na sem o se Adam na na ne yen bone a hye ye ma na mum enkire won kwaje kwan obetumi afi bone mu na sidan ka jo Nyankopon se asem dada ne twem asem fofra bak mene profo bete na ko memo asem dada ne twem asem fofra bak mene profo bete na ko memo hallelujah. For the Lord made nothing perfect, and a better hope is introduced by which we draw near to God. Amen. The Lord made nothing perfect, but a better hope has been introduced by which we draw nearer to God. The simplicity of the gospel. Hallelujah. And yet, muamoja ye chicha. And yet, msua ye di air piti piti.
ɛnyɛ sɛ obi ɛreba bɛkenkan akyerɛ yɛn na yɛtie nanso ɛnkɔ yakoma mu na da biara nipa baako mmienu bi ɛna tam biara wɔtumi bɛn Nyankopɔn ɛnyɛ saa na nɛ deɛ ɛkwan abue ama yɛn hallelujah ɛkwan abue ama yɛn sɛ Jesus Christ nti no ɛnɛ deɛ ɔno aba bɛyɛ apam foforo mu ntamgyinafo a Yesu nti no ɛnɛ deɛ nneamra no ɛntumi anyɛ no ɛnɛ Yesu nti no yɛn yɛtumi edi mmara no so hallelujah mmara no yɛ na ɛkyerɛ nipa no sɛnea Onyankopɔn suti nso wɔntumi ahu ti Yesu Kristo baeɛ no ɛna ɔkyerɛ sɛ ɔno no ɛnam no so ɛma biribiara edi mu hallelujah sisa nipa no adwene na ɛtumi sisa nipa no akoma anɔpɛ Awurade sɛ menka nkyerɛ sɛ wakoma te sɛ dɛnara fa w'anim to Jesus Christ so na fa wakoma nyinaa ɛma no na ɔnya kwan nyɛ adwuma ɛwɔ mu hallelujah apam foforo mu nso ɛde ɔdom ne ahoɔden ba yɛtumi bɛn Onyankopɔn power of fellowship and communion with God hallelujah yɛtumi ne Onyankopɔn di nkita ho daa no na meka sɛ wo deɛ apam foforo mu yi mmerɛ Kristo Yesu ne honhoma bɛtena yɛ mu yi ɛnyɛ baabi biara na sɛsɛ wobɛka sɛ aha deɛ bikɔ a mentumi ne Nyankopɔn ɛnni nkita ho na meyɛ amfato ho bi sɛ Kristo Yesu ɔte ɔsoro ntomadan no mu na ɔdi ma yɛn na ɔno yɛ ntamgyinafo apam foforo ntamgyinafo yi enti saa nkita ho a ɛsɛ sɛ me ne Onyankopɔn adi no sɛ mempere aduasa mete water closet no so koraa na mede madwen si soro koraa me ne Onyankopɔn tumi kasa hallelujah ɛno de enti biribiara ne ekyia ne bɔne hallelujah ɛnti sɛ yɛ bia manyare na maba sɔre nti no me ho nte ɛnti sɛ bia mamfa nsuo bi anwɔgare na me ho nte na mmom ahyɛn foforo no Kristo Yesu aba abɛtena yakoma ka amen kɛseɛ paa ikasa nso na nkyerɛ sɛ ɔba sɔre nyare apam foforo mu no ɛnyɛ ɔhonam ani nneɛma na mmom ɛyɛ koma mu twetia ɔnsɛ apam dada mu no Awurade ka kyerɛ Mose sɛ Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ ɔntwa ne nkurɔfoɔ no mmarima no nyinaa twetia ɛnyina apam no sɛ sɛsɛ wɔn ayɛ foforo apam da mu saa twetiatwa no ɛnyɛ ɔhonam twetiatwa na mmom ɛyɛ akoma mu twetiatwa a ɛyɛ adwensakra na ɛdi ho adanse sɛ sɛsɛ waba bɛyɛ Onyankopɔn ne dea nti apam dada mu no ɛnyɛ honam ani ade na mmom ɛyɛ akoma mu ade a Kristo Yesu nankasa ne Onyankopɔn aba bɛtena yakoma hallelujah nti ɔse I will be to them a God and they shall be to me a people mɛyɛ wɔn Onyankopɔn na wɔn nso ayɛ me nkurɔfoɔ anuanom yi hu sɛ woyɛ Onyankopɔn ba enti ɛma obi nsisiw nkasa ɔno nko a na onim Nyankopɔn mɛyɛ wɔn me Nyankopɔn na wɔn nso ayɛ me ankasa nso me ma sons of God hallelujah nti woyɛ Onyame ba adodoara wɔgye ne dindin no ɔma wɔn tumi sɛ wɔn frɛ wɔn Nyankopɔn ma ɛma ɛmfiri honam ɛne mogya hallelujah enti no ɛnyɛ honam ani ade na yɛka is fellowship with God through our Lord Jesus Christ the mediator of a new covenant. I will be a God to them and they shall be to me the people. Enti na di ho adanse sɛ yɛba Nyankopɔn anim a ɛsɛ yɛnya nam yɛde ba n'anim sɛ ɛma na yɛmma obi nsisi yɛn ka sɛ agye sɛ wode wei aba na me ne Nyame akasa ma no ɛmmɔdifo bi nsisi wo sɛ ɔno na ɔbɛn Nyankopɔn paa anaa ma obi mmɔ ne ho nsabrane sɛ me na meyɛ Onyame nipa wɔn nso yɛ Onyame ba hallelujah ɛnkwa bi apue adom bi apue enhyira bi apue mogya bi agu ntamgyinafo bi wɔ hɔ ɔno na ɛne nti yɛma yɛtumi bɛn Onyankopɔn ti dodoara a wɔgye ne dindin no ɔma wɔn tumi sɛ wɔmfrɛ wɔn Onyankopɔn ba power into God's presence wapam foforo mu sɛ yɛtumi bɛn Onyankopɔn saa pam foforo mu no yɛtumi ɛbɛn
ohiani o, osikani o, fita o, tuntum o, koko, sanya tibiano. There is no longer any priest among men who stand between God and man, but the rich, the poor, the black, the white, male or female, leader or follower have access to God through our Lord Jesus Christ. Because of his mediatory role, you have access. Intima obin enhunhuna. Ahana ya na adwene ne se enipa bia ye hu konkronko wasase so ahihye ntade ku ha. Abubo ko jan ne niema ye hu. Trapoman mu ne ade kakra. A kire se hu se ye ma Kristo sum ye hu. Ye ma ye hu se onyame wa chiri na we frighten people. But Jesus is a simple man. Jesus is a quiet man. Hallelujah. The Mediator will be an oho apam fufuru na odima. Ma bre mfi se oti osoro mu kronkron ha. Ohun ye na ne honhom aba betena ye mu. Nti o say, and this life is eternal, that they may know me, the true and only God, and Jesus Christ, whom you have sent. Sanka obi biara ebehu we. Nehu say Jesus Christ our Nyankopon di no baaye no ono ne ntemgyinafo apam fufuru mu a yemfa obi fufuro bi so emme Nyankopon ne mom Jesus Christ nko a apam dadan etwem apam fufuru mu ene ye wo sa apam fufuru mu yenkotwa mu amogya biem yenkotwa papo mogya biem yenkofa ensu ne emfa piti biem yankoye emu atromade afe yensan enkofa embra kwan so emnye kronkron. Hallelujah. The power of forgiveness of sins sa pam fufuri mu no Onyankopon ankasa ahye bose ode yemra tu nyina ache sania ohye Israel fu bose won so no sa pam fufuru mu no sa Messiah no ade ne ho esi ho sa for body atia ode wo mra tu nyina ebeche wo. Hallelujah. Ti boni nyina so bi biara waye boni ti said den a betimi ade ne mra to ache no ji se obeji Yesu Kristo adi emra no entimi enni boni entimi enni asi na entimi a mokwan a ma boni anko ne aye ya ne se ekata boni so nti da aye afibia aye apam dedem afibia no oso penin senya da ya na mi tai kan se afibia okọ oman no okobra kronkron o asase su ntamadan na fe ohwese odi moja ebe pitipiti apam daka no eye bobrohu ene odum egba no so na sa atromade a oye no o se eni bone nko ekata so. Atonement is to cover. But Jesus Christ the osina oyini nyame agwama oyi wiase mbone eko. Into apam fufuru sin is taken away but it's not covered. Hallelujah. To ojiwa no ayiwa fi bone nyina mu na fi odi wa ba be gina bia fufuru. And yet gidi and so asem. You don't become a sinner but you become a saint. Enti odiboja no na eyewei e wosa forgiveness a enam apam fufuro no Yesu Kristo edi ne ho asi ho amaye. Momienka amen kase pa. Na osi na esan se nieme nyina Yesu Kristo aye nti no apam dada no ni aye dada no de etwem. Ni aye dada no etwem. Now, how you lessons say how the old covenant is passing away and why we go by the new covenant. And now we be back as a Christ sorry. Now, so a near maybe your hand say, oh, yeah, I did in our quack and the senior and yeno upon that them. Near the fra pam fufu. Yedi can yan share upon that them senior and ranitino. And rano not and Timia ma one man yan coupon and fattening yama. Esan se na obi bi ni ho a otene so Nyankopon ba Yesu Kristo apam fufuru mu onam no so e na trene e ba nti anani so obi e ka se o gina mra no so se ubedi mra no so ansa so ubedi humida so ansa se ubechi nam we ansa
enwe koto enwi mre homeda so dini pepepe so wantimi anya na kire se wuntimi me nyame a na opese ogina ene so edigu aten tinini a enfi emra so esan se mra no entimi enye ne mo Kristo na ogie hallelujah enti na Paul obi a na o kire se niema bebre ho a na odi ne ho to so senka otimi ono no ebetimi age no na so obehu Kristo no se ni nyina no se ya wa kire se na apam dada no ni nyina etwam na apam foforo no sin dada no enti nya apam dada no mrasudi apam dada no mrasudi entimi amen ne mu ade ye nyina so entimi amwa nipa entimi amfa nipa na amen onyankopon enti Paul kase tinini a efi nyankopon ho a egina gidi so Jesus Christ di na obedi oni ufiefu nyina hallelujah it's so simple na so ekuratumi hallelujah ena enu achi no emu ade ye so yankohwe emu ade ye tisania na wotwitwa mu amoja tisania na wodi nsu pitipiti tisania na sofani no okokrunkrum ho ode aduhwam ade akopun wo apamadaka di emu ade ye so asesa hallelujah emu ade ye asesa nti danu na Paul etu asafonofo ye hwe Kolosifo ngoma eti eye mienu tichemu otwe na afa ya kinkan fi ntichemu dunsia ekokosi aduonu miensa ho na mekirekire mu kakra nso akyere ya ni ahu se apam fufuru mu no momma eniema bi a eye apam dade mu ade ye enkyere yen se eno ne ye beye ne ye de nya tenene Paul excellence yenhwe na obi amfa sa na ada asemi ama medadaye na amfa ya gina nkwa kosi niema bi so ti se homeda ene aduane dim ene niema bi ntade hyaku ha ne bibia nsu apitipiti ene ye bia ye di ye hunya ye 40 days fasting amayetimi aye kronkron atu ye ho sa niema ne nyina no na po ya pam dade mu ne ma mikira na just fasting nya debom so yes anu na betimi atu afi uponi ho a eno emfa apam foforo mu ekwan so ye hwe Kolosifo ngoma no eti mienu chichemu onwotwe ose mu hwe yi ahwe a obi di nyansa pe eni na da huna ejina nipa titisem ni wiase mu ne maso a enyina Kristo so be famundom wapam fufurum munhwe yi Mckeown fumu aha munhwe yi efise nyamisu ayema wo ni Kristo Yesu ni pedua mi him dwells the fullness of God ena ohwe nchichemu dunsia no a okira niema bi apam fufurum yi ese yamfa yadwene ensisu nemom niema bi apam fufurum yi yede yadwene sisu nti wasi enti mumma obiara mumma ten ewa didi ni onom ana afahye ana osran fufuro ana homida di ho na sa niema no ye niema eriba no sunsuma na ne edimu ankasa no ye Kristo dia all the things that pertain to the Old Testament like feasting days and all forms like holidays, Sabbath and new moon. All these things were shadows portraying Christ who was to come. Mumma obi nya ma nkunim bono emomo. Obi a owo krama ho brase a ope osom a wode ma abofo. Nia ogina niema ohunu mu na ne honhom susui ema oye ahomaso a ntiase eni. Enne nipa bi di won ho agira. Obi dina Ghana kasa oye angel oboni din angel so enso wa pran na waye boni kra no na o justify say ne oye eye wa kofa ni sofu kuma ne yire na fe o bisa no say denti na oye sa na osisania na ono na ne sunsum gina bia tie no na oye obi a na the members ni gini tumu pa se onye nipa
enti Oyeboah and inti and Okoyesa Sebeya Ama nipa no ehu se oye nipa no timi yebon. Look at how man is twisting and taking the minds of people captive. So who se nipa titro egu ho na ye tie na da na ubekọ na nipa titi ho na so angeli ene ne yere na ya be gina dwam na ye safin fam ye ho na nipa pimpim ebo jisu Okrama ho brase a opa osoma a wodi ma abofo nia ogina niema ohunumu na ne honam susui ema oya ahomaso a ntiase ni a mata tino ho mata Kristo ho nia nipa nyina na kwanti ne ho rosu nya nia ehia na etoatoamu wo kruyemu na ekosu nyini sani onyankopon de ma no se enyini ye obi no ha nyamema etoatoamu ni Kristo Yesu. It is Christ who brings everything to center and he holds everything together. Without him, things will rent apart. The center cannot hold, and the falcon cannot hear the falconer. Things fall apart. But with Christ, all things hold together because he is the center of attraction. Mumo bi mahase ma mesisimo. No bi ma mekasa me ye online chine ni nsuo ni niema wo pran wo wadim na wo bu won kra se bi ho kra mo hia ba bi ni wo bu won kra sin nyame ni nkrofo do ama mo ha se won kyerɛkyerɛm tu ko sam pai boni bi aja samoni Kristo buye wo wiase no mu ene ma ho adentina moye mo adesania modaso wo wiase na mo de ahyɛde ahoro eyitu mo ho sese bio se munso munkan hwɛ na munfa munsa enka hyehyɛe a emfa Kristo ho na emfa odum bi emraye na emfa sakraye emraye abrabo wapan fufuri woniema a wode ni nyina bɛyɛ ade ama asɛe ho sɛnea nipa ahyɛde ene wɔn hyehyɛe eti nkyerɛkyerɛ eti osisa niema nipa ye tonsu ye tomkyene ye towe ye dewe sum ha ye dewe gu ha homeda ye ne pintin dan so Yesu Kristo eka homeda no ho asɛm sɛ mumu bi po na ne ba ananya boa kɔtɔ donkomu a homeda onkoyi enti niema eye apanda demu niema osisa niema nyina eye won ankasa sumu ade a enipa nimu no ayese ne anyansa ewom nanso eye okrama ho brase a emo ankasa nipadua empo wodi nunya ansatara bi a betu yes ye 40 days fasting ye say ni nyina adwene a wodi pese wodi hurahuna nipa wodi woni padua nya wakwan huru bi so michiwe mini we ene na bema me akohunhum me spiritual na we yi Kristo sin chane ya disanya me ne propagate doctrine ne ade ne de fa ho ene de enchin na abaso ene de 21 all nights 21 days all nights na abaso ene de se muni ne emuni ne de deda form ne ro na ye twa asori da husia. Yes, breaking the walls of Jericho into which Shia Nyama Puru Bebre and Yanum Nina and Yama a chem. You don't build the doctrine on breaking the walls of Jericho. Christian doctrine is not built on that. Hallelujah. Until Sunday men in Ayama Ericamako. Young share and send be ewo. Roma Fungman 18:9 Romans 4 Debia yeta Ebi di wa adwene esi debi su se
Sa dan me de beji ma home na me de akai Onyankopɔn ti agidifo in the New Testament yagitum say Jesus Christ osore da edikan enti se hwe emra kwan so a emra no se ka home da na di ni kronkron ba home da no Sejufu esumu eye memenda na odidi humeda apam fufuru mi agidifo se ye be kai Kristo Yesu ye di Yesu esi ye nisu na kwasia da na yi esi ho na ye de asum Awurade enti enye mra kwan so se wan memenda se wan sum Awurade memenda na de mre de sa aka ni nyina musum no obasum no enti ye hwese ne Paul ekafa eho ene aduane die mu a etora bia ha na apam fufuru mu ye hwese profo a ye de so akura sa mra mu dendenden amaso obi ansum sa mra mu a na yesusu se we de yibu na 10 Romans 14:5 and 6 obi mu de bi se esene bi ofoforo nsubu na nyina apɛ mumma obiara dwene ensi no pi nia odi dabi no edi ma Awurade nia odidie no nso edidi ema Awurade efise ode aseda ema Onyankopɔn na nia onidi no oni di ma Awurade na nso oda Onyankopɔn ase obi timi ka sese mu agidi fo mu di precontrent mu honte enti no udi precontra honte obi se udi nwa honte obi se wi kota enye aboa ye ntwa ne namu wi a enye na ye no so ye de aba wa pam fufuru na so no ne boni ankasa se de bede adwen sakra bi eni na brabo Eradi MY and our 15 and to 17 or said enti mumma ye fasa ne me aduane osinti aduane nti entu ne asinti dua enti mumma wonka papa mo ye ne ho asembone do Nyankopɔn ahini ye adidie ni onom ne bum tenene ne asumdue ne anigye a enam honhom kronkron eso apam dada no niama bi atwem na apam fufuru mu yehu Kristo nkuto hallelujah ni apam dada no entimi anya no apam fufuru etimi ye senti etimi ye ne sesese no enye mra no na ye gina so na yetimi aba Nyankopɔn ne mu ye omra fufuru emra fufuru no eye honhom mra ewo Kristo Yesu the law of the Spirit of Christ in Christ Jesus. Sa mra fufuro sa mitira na tire se Kristo Yesu na mra ni nyina otimi di so. Ono na oye perfect. Nti se agini di a ne honhom betra ye mu a we walk by the law of the Spirit in Christ Jesus. Enu na etimi ma yetimi di mra no so. Nti ye ka se mra no se twam a na nso nkire se end the 10 commandments no etwam. Nemom se 10 commandments ne yebetimi ama yetimi adi so ne se yebedi Yesu adi na Yesu ne honhom beba betena yemu na esan se Yesu honhom ti yemu no ebetimi aboye ama yetimi di emra eye ohumra ene bone mra ne so. That is the difference. Hallelujah. Nintini ne ehia se yehwehwe se yebenya Jesus Christ a ono no eye apam fufuru ntemginafo a otimi di mra ni nyina so didano na Galatifu ngoma no ka se nti sese enye mra bibia se twetietwa ana nutoye emra fufuro bia ni ho se akoma mu twetia ye be ma ho kwan ama Jesus etwa yakoma mu twetia na afi yatimi aben Onyankopɔn hallelujah ti emra no mu no apam dada mu no entimi amwa na apam fufuru mu no en aba Jesus Christ oneni apam fufuru mu ntemginafo oka ni moja egui na odi ne ho atu ha ma yen se obi biara ogini di no na odi ne ho eto no so no
Mrano entimi am wani pa me entimi amen. Say no abeboa yen se ye betimi enya odom wobruhu e wanani. Ti da no na Paul etrama Titus no na osinti Nyankopon adoma efi Kristo Yesu mu abeye. Na say ehye yen se yen ye hu fi musubo nyina mu na yen trans mra ye ti ase ntwan Kristo Yesu yi yen nante o trene a emfi ya nkasa yenima na yen ma ho kwan ma nyame honhom ayati mu no okasa kire a honhom no abetra mu se ebema ya hoden ama yatimi adini a mra no entimi anyeso Erade moye na yamfa ye ho ankwan koto apam dada eni ahoden de mo ye de ho ato Jesus Christ so a one apam fufurum nyina tem ginafo so okay kan Roma fun man etimotwe tiche baako ekosi miansana abetra wo se na so se afobu ni homa obi biara wo Jesus Christ wanga wona honhom hallelujah na Kristo Yesu emra honhom no amame adimi ho afini emra no entimi anya ye owu eni bone emra no se Yesu wamame etimi adimi ho. It is all about Christ. Hallelujah. It is all about Christ. It is all about Christ, the mediator of a new and better covenant with a promise. A radical.